Because ɔsɛ ɔpɛ ɔka kyerɛ ne maame sɛ ɔbɛkɔ namfo akɔgye sika ntoboa. Ɔno bɛgye. Yɛn bɛ fɔ sika ma onua fa kɔ sukuu. Onua no na aburokyire kɔ sinɛ. Wabɔ dam. Na aburokyire ne kurom ahe na anigye wɔ. Yɛsɛ otɛn baabi ayɛ atadwe a ɔtene de. Ti sɛ mi na ɔtumi tena kurom ha deɛ a yɛn ni fɔ ade ama 5,000 fa fɔ. Dabi o, asɛm na awo kan. Na ɛsɛ sɛ woka ne nimmerɛ so paa, ɛyɛ no koraa kyɛ sɛ fɔɔse ani abere. Sɛ wohu maame no, woahu maame no. Mema wonu ne mehu so ɔnam ɔnam. Nti ɔbaa ebe zo na boys no ka kyerɛ sɛ fɔɔse hwɛ kaa gu a na wadi fɔɔse akyi aba kaa no ho. Wantwɛn no mpo. Wantwɛn no. Wɔbɛte sɛ kaa no an fɔɔse mebaa na maame se an me nua no pɛ sɛ ɔkɔ sukuu nti sukuu no ɔwie. Aburokyire Aburokyire. Nti ma fɔɔ no mi na mfa ma akwa no mfa ntu kam sɛ eh fɔɔse fɔɔ no mi na de obi abutu kɔ akɔ aburokyire. Abere a ɔte a wobilidi. Ah! Ɔmma wo nhwɛ ɔmma nkɔsi baabi a wo wo yere ho kyerɛ no. Ɛbɛyɛ sɛ asɛm a ne yere ka no yɛ nokorɛ. Maame no ware akoa no wɔ sunsum mu. Na wohu sɛ mede me Steve masi me ti ase. Maame no ɔware force wɔ sunsum mu paa because ɔpɛ sɛ ɔsɛe ne ɔpɛ sɛ ɔsɛe ne life. Ɔpɛ sɛ akoa no bɛbɔ bra biara. Awofo nyɛ na ɛsɛ sɛ nka nyina esua ntumi ma bra. Wo nkoa na wawo. Change statement. Yɛn deɛ ɛnyɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛbɔ bra. Daabi. Yɛwu a yɛkankan bɛsie. Ɛne sikani yɔnko ne Primani. ɛne primani yɔnko so ne ohwim yɛ akɔhwi na na yɛ dɛ yɛbɔ. Nneɛma mmiɛnsa deɛ yɛyi last one. Ɔsɛ last one n'ani nni ho. Ɛni nni ho. Yɛyɛ akɔhwifoɔ. Typical. Na wo kwasi. Kumase nyinaa wopɛ akɔhwifoɔ yɛ ne yɛ de di mu akɔtene. Yɛ abɔ akɔhwi bra no nka ɛde yɛ ni abusuafoɔ ɛdɔm bɛkɔ abiri. Na wobɛgye fa 5 10 kɔmɔ ne bia nka kɔtena adwene na akɔsɛe no kwa. Ah dabi o brother yɛnhwɛ ne yie boy no ɔwɔ sɛ wɔpɛ obi na ɔkasa kyerɛ no because nneɛma nyɛ normal. Ɛna wei no wokɔfa n'asɛm de bɛyɛ w'asɛm a wobɛ ɛbɛha wo. Maame no de bɛba wo so wei ɛbɛyɛ o. Best thing sɛ ɛmpɛ bi fa no. Yɛn nzere force yɛn kyekyere no to kaa mu yɛfa no kɔ maala hɔ. Na maame no baabi kuro no ɔyɛ ne ba no wɔn nso mfo wɔn anim ɛhwɛ. Mo mo nkɔfo bi wɔ ba wizi ɔbɛtumi ayi akyekyere maame na ma akɔ n'adwene fa akɔ no so nkɔ de ne mɛkɔ ne hu. Jordan. Sɛ me na man no ɔde me kaa no na ɔno ntu ɔmpɛ obi tu sika mede ne kɔ hɔ no. Sɔfo kwan. Ɔn sɛ wokɔɛ na ɔde man no kɔɛ ɛyɛ ma ɛyɛ yie. Ɛyɛ yie. Wei wode ne bɛkɔ. Yɛbɛyɛ ama no. Ɛbɛyɛ yie. Ɛyɛ yie wie a deɛ ɔyɛ no no na ɔde ne problem ba wo so. Afei na wobɛkɔ no times two. Yɛn nso so yɛhia. Sika anwummerɛ bi ade akɔdi anum. Na me nua na wawie sukuu nti maame se memfa no ntu kwan fɔ ne mmele ɔmfo nkɔtena aburokyiri. Kwasi asɛm se a. Nti meka sɛ mese fɔsin paa dɛ mo bɛni a wote wo dɛ wasɛ de bia kɔ sɛ di wa. Yɛnkɔ adwuma mu kɔyɛ deɛ hia. Chika wɔ sɛ bi fa akwa no fa. Ɛmɔ anim lo nkɔfa ne problem mɛka problem. Mɛmoa no because de kɔ fɔ ne mmele kɔfa no. Ɛsɛ maame no wakita aka fɔ ne mmele de bi ɔbɛta ɔbɛba adwuma mu ha bɛtaataa no. De bi ɔbɛtaataa ɔbɔyɛ no. Nua no woka asɛm so no mantie a na ɛha me. Sɛ fɔsin na wɔkɔ bɛka sɛ ɔyɛ asɔre panyin tu no mpɛ sɛ ɛpɛ da. Yɛ kyerɛ no fita mu. Ne nna to ka boot. Sɛ yɛmfɔ so yɛde ne tena ase kasa kyerɛ no obɛdi akyi. Yɛsɛ yɛkasa a wɔmpɛ sɛ obɛtie. Nti mpɛ sɛ yɛsi. Okay, wode anim. Yɛntra se mmienu yɛde ne bɛtena ase. Ne nna kasa. Ne nna kasa. Sɛ yɛne ne kasa last na wante ase a. Ne agya life. Woba bɛdwuma mu a na mapam wo. Mɛ pam. Mɛ ɛsɛ sɛ wodwendwene mu. Na ne so owu ɔkɔ. Mɛ kyekyere nto ka ne fa no kɔ maala mo. Ɛnde ahao. Wɔde bɔ ne yɛ yi deɛ kyika. Ɛyɛ asɛm o. Mema wo aha o. Ɛ megye so papa na ho yɛ. Nyame adom o. Na adwuma mu nsɛm ne awia de. Ha? Wo maame awu. Me maame nwuiɛ. Ee na wagye ho mɛ hmm ka sɛ bi ama me o. Makoma na ateɛ. Ade ade ɛde asɛm. Na wahu Jordan. Ɔno koraa ho asɛm na mede ba agya mede ba bɛto w'anim a ama matutu w'awia yi ma abɛduru. Ade ɛde asɛm. Agya wo nua bɛrima ɔsɛ ɔne m'agya yɛ o. Ɔsɛ ɔmpɛ me bio. Sese. Na Jordan nam hɔ na ɔsɛ ɔmpɛ obi mu just like that. Me time atwam ama wo. Ah, ɔsɛ expiring date aka ma na ɔsɛ ɔtaa matwam. Ɔsɛ expiring date aka me nti me time atwam. Ɔka ne sɛdeɛ mekaa ne expiring date. Ɔsɛ ma expire. Woyɛ dɛn? Ka kyerɛkyerɛ me. Woyɛ dɛn? Ɔsɛ meyɛ adwuma o nti ma wo nneɛma no nyɛ ntɛm. Menim sɛ woyɛ adwuma but waa so na agya waa na agya mesu a m'ani bɛda w'anim. Ɛyɛ de asɛm ka nokorɛ kyerɛ me. Ade a meyɛ de menim sɛ manyɛ ne yie. Woyɛ dɛn? Bra. Me ne no nyinaa na ɛwɔ hɔ. Mehwɛɛ ne phone so, ɔbaa bi frɛ no mekɔ peke he. Nna agya ɔɔ ani tua yi maa ahometeɛ yi, mebobɔɔ m'adwene kyerɛɛ abaayewa yi. Ana Jordan se ne bo afu sɛ m'adɛn na mapeke no call. Na wo ara wo wɔ wo phone, ɔno nso wɔ ne phone. Adɛn na wokɔfa ne call? Chega tie, saa abaayewa no, da biara mahu sɛ ɔfrɛ no. Na wo Jordan no, Jordan, Jordan, ɔn sɛ ne me me nua no me ne ne nam. Ɔnware wo, nyɛ aware. Ɛyɛ mpena twe na ɔno wɔtwe. Chega, me ne no to, ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛware me o. Maame, me me ka me nua asɛm kyerɛ wo soso ɔbɛware wo dabɛn. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛware me nkyɛ. Jordan, aware asɛm nni me tirim, yɛn nyinaa saa na ɛteɛ. Ba maame woayɛ mistake. So wate deɛ mekyerɛ wo ase? Abrabɔ no a yɛbɔ no, hwɛ, mesɔre anɔpa, nyɛ pɛn ne pepa o. Ɛnadeɛ na metenetene no na manya sika. So wate deɛ meka no ase? Nti meyɛ saa adwumaden sɛ awie a, mehia sɛ me ne wo bɔ akɔhwi bra de gye m'ani. Eti deɛ sɔre a ne yɛne mo nam basement, ne yɛne mo nam golden bee, ne yɛne mo nam ane ɛyɛ a na yɛkɔpie sika ɛne yɛne mo di. Ɛnyɛ awaresɛm. Nti sɛ wopɛ sɛ ɔne ne tena kyɛ a, saa mistake no sɛ okay sɛ wo no wanya ayɛ awie. Kyerɛ sɛ wohu sɛ ɔbaa deɛ ɛyɛ dɛ yɛ dɛ akɔhwie no wobɛbɔ a nso so nyini to wo a ɛyɛ dɛ yɛ a wareɛ no ara na abɛware. Mebamba sɛ repeat deɛ ɔka. Mese nyini kye me a. Hey, asew. Mase. Asew ma han. Na me deɛ na ho te sɛ. Yesu adom. Me ne mo mpae. Wei deɛ nka meba hɔ o. Oh, ɛne yɛn nkɔ fie. Ɛnde anaa wo deɛ sɛ mahyia wɔ ha a, wei deɛ biribi ketewa bi nti yɛmmɔ ne tɛw. Ah, ebia na wo nso so nka wokɔ baabi. Nka mekɔtɔ adeɛ. Wei deɛ ase wei deɛ bɔkɔɔ. Ɛɛ, nansa yi forcing nneɛma bi a wɔreyɛ, m'ani nnye ho koraa. Na metoto m'ani nso a, Seesei sɛbi wo ne nipa a mɛtumi abɛka m'asɛm akyerɛ wo. Mentumi nkɔ me maame ne me papa hɔ nkɔbɔ wɔn amaneɛ. Ɛyɛ saa a, ɛntwa yie. Nti wo ara na ɛwɔ sɛ meka kyerɛ wo. Ne nyinaa ne sɛ, forcing, da biara adeɛ bɛkye biara forcing kɔ adwuma, forcing kɔ adwuma. Nso forcing kɔ adwuma maame, ne sikasɛm, menhunu so. Mase, menhunu ne sikasɛm so. So, forcing to seesei wɔntua school fees. Ei. Ɔmo akɔ nhoma wɔ fie. Ontua light bill, ontua water bill. Ɛna ano me light bill baeɛ. Me yɔnko baako a wɔwɔ Germany a yɛfrɛ no Auntie Vero, aka Afia Sarpong, Ɔnadaworoma na agya, sɛbi, ɔsɛndee me sika ɛna kyerɛ sɛ mede tuatua nneɛma yi ɛne akwadaa yi school fees. So, nti sɛ maamɛbɔ wo amaneɛ a, na sɛ me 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 ho mete me ho kyere me ɛnam sɛ ne saa deɛ mebɛka kyerɛ na mesrɛ wo ɛne forcing kasa ma me mase mesu a wo na m'ani da w'anim mate. Nti sesei no wo no nyini no rebɛkye wɔ yɛ side ana? Dabi sɛ nya nkye me sɛ meyɛ young me ho sisi me ho so ɔho nti saa mmerɛ yi Adɛn nti na yɛware ɛndeɛ a. wo no wo mmea nyɛ no young young saa na wonkɔ baabi na ade awareɛ bɛtaataa bla wonim sɛ waa waa wogyina ase sɛ woka sɛ ɛnyini kye wo a Ah, ya o de kɔ ɛyi washing bay na no. Okay. Ade nti na ɔsi enyini kyew. Ana nye saa na akan. Na wo enyini tam no nya nso wɔ yɛ side. Eti me yɛntwe mpena, yɛnyi yɛn ni. Metu a meyɛ young girl kura mpa menya ndu me 30s na ɔka kyerɛ me sɛ expiring date aka. Ɛwɔ yɛ side because yɛ deɛ no ɛyɛ pasha montown pasha montown. Menim sɛ wate ase a mefa wo. Me ne wo di hundred cedis na mehwɛ ne wɔn mu mmaa yi a abɛtumi adi thousand a menya thousand sɛ mekɔpɛ thousand ho baa so ate aseɛ saa mmerɛ start peke peke kɔɔso yi deɛ ɛwee saa ɛyi nipa na me peke no kɔɔ no ɔkyɛn me ana nipa deɛ obi nkyɛn obi wɔ wiase baabi di dabi akyi so ate aseɛ nti nipa ne kyɛn me Ebi deda bi akyi. Abrabɔ no ebi deda bi akyi. Esi a na wo wa start peke peke course no deɛ ɛno ɛyɛ John lie. Me nka nokorɛ nkyerɛ wo ansa na me ne na. Ma nyɛ sɛ mɛ peke o ba call no mahu sɛ aba sɛ. Nti wo dea wo phone wo dea. Ɔno na de ne phone no onim course a ɔpɛ sɛ ɔpeke ne deɛ ɔmpeke. Na wo me girl no no aba me fie ne ɛhyɛ dɛm na me me phone bɛɛle a wofa phone no sɛ wo atɔ phone. Deɛ ɛnyɛ hwee. Number Jordan number ana atɔ chip no ma. Ɛnyɛ me na metɔ maa no. Mantumi anka nokorɛ ankyerɛ wo a mentumi nkɔka bi mma wo. Ɛyɛ nkurasesɛm na ayɛyɛ no. Magye atom. Wo ho ɔfɛ tra saa. Mate. Wate ase ɛɛ mprapra la ne ɛno mu kɔ. Ha? Ɛsɛ kura no deɛ. Afotuo no deɛ matu fo wate ase. Maame ansa na mɛtumi ne no akasa no gye sɛ ɛne wode Lisbeth ma me saa wadamfo nurse yi sɛ ntumi nsɛte ma me deɛ atwa Wode sɛ ɔno na apɛ deɛ a ɔdeɛ mɛyɛ biribiara okay ama nti sɛ kyena mentwɛn Lisbeth wɔ fie. Oh, mentwɛn kakra ɔde agya. Ah, maame mpena dwen mu twɛn kakra wɔde yɛ wokɔ twɛn a. At least na wɔsɛ me ne ne kɔ ka. Ɔho na afei me Na wo ne da na ehu wo na nwumre na anadwo da no kɔ efi. Sɛ no de ɛyɛ me na ɛyɛ me na me de me ho. Sɛ saa na ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Ɔno no ɔno no de ɔno ho ɔho. Mesrɛ wo wayɛ adeɛ sɛ wode bu ama me na woamfa ankɔ baabiara na ade abrɛ me na wohu sɛ seesei wohu sɛ wiase no ankasa ayɛ den kakra nti no nka wɔkɔ a nka bi mma yi na nka agya nka so wɔ kakra a na nka so wɔde sosɔ sosɔ so ɔho baa ne nyinaa mu wabɛka me ne ne bɛkasa sɛ seesei ne yɛka sɛ yɛde blame ne nyinaa ma mmarima no a ɛnyɛ yie wɔn sɛ bia nso ɔsɛ wadamfo bi san de obi ade tua la wɔn obi ahu so obi ahu sɛ wadamfo ne tua Ɛɛ sɛdeɛ wɔn a wɔbɛn me deɛ wɔn nim sɛ madamfo ne tua Ɛnɛ ebile wei a ɛwɔ mu sɛ wopɛ wo kunu a mfa n'asɛm nkɔ abɔnten wɔ bi deɛ ababa wei ɔte ma hɛn ne deɛ ne kunu no koraa deɛ ɔno na esi nneɛma nyina potɔ mmoko kyerɛ sɛ menhu deɛ memfa nyɛ mfatoho koraa nkyɛ nti wo deɛ a waka ɛyɛ bawo sɛ ɔso wo nsa kuta biribi mu kakra nti fa biribi kakra sosɔ so so ɔho na biribi nso sɛ anim obi hu no wo kunu no ntam asɛm me afutu a mɛtumi de ama waa no no ɔpapa me ware ne sa mekɔ na meyi me nneɛma nyina tɔn na mede hwɛ no me na meyi me nneɛma nyina tɔn nti wo deɛ yi deɛ nyame aboa biribi wɔ hɔ kakra yi deɛ wode support no nso de bi support na ade baabi a ɛm na kakra sɛ ɔkɔ adwuma no a wose wɔba a wɔmfa bi ma ne na adu ne nsa du no akɔ aba hɔ kakra no na mente ase anaa ɔde to atoto ne bɔtɔ me me na mede me ho mo me na mo hyia me but ɔno afe na me introduce ama no. Wo de wo ho me so me de me ho nti no wohu sɛ de na ade wo ho no wo sɛ wofɔ so biribi ma no yɛ biribi a ah mɛkɔ me ne Jordan bɛkasa. Why? Wogyina m'anim ka kyerɛ me sɛ wɔde ne ho. Wɔde ne ho no ɔbɛma me sika ato bɔtɔ mu. Adwumaden a megyina ha yɛ wɔbɛtumi abɛyɛ bi. Mewie sika no nyɛ ɔno na bɛgye adi. Ɛnti sɛ wɔ mu sɛ hɛn ba ɔno ɔnim wo afei na membɛka ho asɛm akyerɛ. M'ani nim meɛ. Ɛnti afei na mekɔka akyerɛ no anwummerɛ yi a mekɔeɛ a mekɔka akyerɛ no na ɛsɛ ebi a ɔkyena ne yɛaba abɛduru na ebi adekyeɛ na ɛkyɛ wabɛda wo nkyɛn. So ɔhu sɛ dɛ mesi hyehye no ɛkɔ. Nti sɛ Jordan menyɛ dɛn na mu. O dɛ mesrɛ ne ne nka. Ne nkosi sɛ. No ɔnsan bra back. Why? Ɛnyɛ ba na ɔbɛba no na ehia mi o. Sese no ɔse watwa mu. Na sɛ rɔnkye da ɔhwɛ mi a megyina wɔ yɛ tu hwɛ mi a memɛtwa mu. Last month. Eh, last month. Last month na ɔne young girl bɛɛ 19 years na. Ɔno koraa de wampeke koo. Na young girls a wɔnnim ne baabi wɔ hura da bi a gyei ne gyei na agye mu. Ah! Wɔn kura na saa yareɛ no nyinaa gu wɔn ho. Yareɛ deɛ. Gono, se hwan hwan syphilis, hwan hwan gone, hwan hwan wɔn na saa. Na wɔ yareɛ bebree saa. Me de me ni bi o. Na ɛdɛ wohu saa yareɛ no nyinaa. Ɔn sɛ woduru saa stage na. Wonya bi saa stage no. Woduru saa stage ɛyɛ de yɛ abɛkɔ public toilet. Dabi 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 saa girl na ɔpam no no ɛyɛ sikani ba o. 19 years onwie JSS kora mpo. 19 years wɔwie JHS. 19 years wɔwie JHS. A ɔno ɔtwɛn na ayi kura ne results akɔ. Mihu saa girl no ɔnya mbɔ ne ti. Na sɛ wo maame wo taa hwɛhwɛ phone so. Ah asew. Aso ne sɛ metutu no bɔtɔm asɛ me mɛka nkyerɛ wo sɛ sika no menya bi. Ɛna sɛbi nyɛ sɛ metoɔ nso meyɛ kwadwofoɔ. So wahu? Meyɛ nneɛma nketenkete. Ɛno na meka yi. Nkurɔfoɔ de nneɛma firi aburokyire ba a, mesɔ mu. Sɛ so wo a w'ani tua. Ɛno nso no. Berɛ ne adeɛ a meto na asew sɛbi ɛpo koraa sɛ nsuo tɔ gu mu. Ɛpo nsuo tɔ gu mu. Ɛna ɛtɔ so no nso no, mede ɛno atuatua light bill ne water bill ne hwanhwan atotɔ aduane abɔ akɔnhomaa sɛ ɛsa. Mate. Wo deɛ wonim woaka ama. So mase. Mɛba hɔ. Na asɛm a woreka yi sɛ me nso so Saa na memfa me nsa mɛka no. nyɛ biribi Seesei no. mentumi nka nkyerɛ wo sɛ kɔbo no anaa kɔyere no anaa kɔyere no wɔ n'adwuma mu. Afotu a mede ma wo sɛ ɛmma obi nhu ne wo kunu no, montwuom. Obi deɛ ɛkyɛn wei o, nti saa na mɛka sɛ Nyame aboa wo kɔ aburokyerɛ kwan so bɛ yi a wotumi kɔ bɛ, nansɛ koraa me ntoma de brɛ me, mempamoe. Ɛda hɔ. Asew ɛno yɛ first no o. Ɛnɛ yi nyinaa ɛwɔ hɔ o. Ɛno yɛ first no. First asɛm na woka yi. Nkurɔfoɔ na ɛsɛ wɔn de brɛ me o. Ɛna wɔn de brɛ nso na sɛ yɛbɛgye yɛ sika ne sɛ sika no ahye a obi mfa bi mmerɛ wo biom. Ɛna meka sɛ madamfo Vero. Ɛfi asapɔn na dawuro mu o. Wɔ Vero yi deɛ waka hɔ no me sɛ mate. Nti wɔ sɛ wabɛka mɛkasa akyerɛ mo ba. Why? Ah, o nneɛma bi nyɛ mentumi nkɔpa akyɛw ma. Ɔdɛ nyɛ hwee mu sɛ ɛ asɛ wo na mama biebie kii bi. Ah, na sɛ ne me. Mesɛ ɔdɛ nyɛ no ho asɛm na mede baeɛ. Saa 19 years girl. Ɔno koraa no ɔba a oyi su Camry 2019 model. Ɔno koraa no onya 19 yɛ tɔ kaa de maa no. Na hwan na tɔ maa no? Ɔpapa. Ɔpapa. Yes. Kɔ na kɔhwɛ saa young girls ɔmo didi ɛyi sakawafoɔ boys n'akyi. Ɔmo didi sɛ me me di fitani akyi. Na sakawa ne fitani wọn na ɛwɔ sika. Ɛnyɛ sakawa no ɔno ɔde obi akɔ. Na sɛ wadwene mu na o. Sisan. Ɛna wo sɛ ɛpɛ fitani akyɛ wabla wo. Dabi sɛ deɛ ɔbra ahyɛseɛ ɛno deɛ menim sɛ ɔbere ne mogya ni na ayɛ but wei ne deɛ ɔkum nipa na ɔde agye. So ate ase. Mɛno no manya deɛ mpɛ. Na sɛ wa woyɛ awɛ sɛ wo de yɛyɛ starte abrabɔ no. Na agyegye yɛ sika ne totɔ ntaade ana ayɛ kama wakɔpɛ de owó sika. Dabi. Mengya hɔ da. Ɛnti nti na me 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 bɛka kyerɛ sɛ kɔpa Jordan akyerɛ ma. Sɛ wonwie wontɔ ntaade no nwie. Oh dabi me de sɛ no sɛdeɛ ɔbra no si kɔ no deɛ mehia me ho kani a agya me ne nyinaa bɛtum. Ɛneɛ me mɛtumi ne Jordan akasa but wadamfo no line yɛ no kama. Ɛno deɛ mɛyɛ. Nkɔmɔ a me ne Jordan bɛdi ne nyinaa me ne ne wie a yi awareɛ asɛm deɛ fa to nkyɛn. Yɛn mmienu no yɛtu yɛn ho fo. Yɛwɔ age a yɛduru a yɛbɛka awaresɛm ɛno so nya nduru hɔ koraa wohu sɛ saa age no a yɛbɛware no bɛduru hɔ no na bia woyɛ aberewa koraa kyɛ sɛ yɛhyia wo koraa yɛntumi nkyɛ wo sika. Menya aberewa mpangu so da. Mɛhwɛ mo ho so yie. Mɛyɛ sɛ McBrown. Mɛyɛ sɛ McBrown. Mɛhwɛ me ho so yie paa. Sɛ ah Nana Ama McBrown. Ɔno ne level no ɔwɔ adwuma a ɔyɛ. Ɛnsɛ obɛduru ɔno meyɛ bi. Ah. Yɛ deɛ adwuma. Mɛka saa akyerɛ na sɛ wɔhwɛ na sɛ adwuma no ɛnyɛ a pure water koro a wɔnkɔyi na wɔntumi mfa nhwɛ wo ne wo mma. Why? Ɔba no asɛm a woka no ɔno nkɔyi mm, pure sɛ bɛyɛ obɛtumi ahwɛ wo. Ɔba no fitani no ɔnkɔyi pure water. Bank manager koraa tumi kɔyɛ fita na fitani asa akɔyɛ bank manager nti ɛne ɛmfa ho. Why? Wei deɛ waka ama nti why? Ɛne wokɔ a mekyea me nananom why? Wo ne nyame nkɔ o. Ah, mmom paa Awurade Nyankopɔn. Kyerɛ sɛ adeɛ no a mekɔtɔ no, menkɔtɔ anaa mensan? Daabi o, nti nka wo pɛ sɛ me me ba no tete ne sika mfa ma wo wo ni. Awurade Nyankopɔn, me ma nye me ba bosome nkono, awo no ama n'anum no, wo wɔnhwɛ wo, woatumi ayɛ bodu afa baage asɛ ɔkɔ. Na wode baage yi sɛ ɔkɔ ho a aba abɛbɔ m'amaneɛ yi, ɛna ate sii kagye tia. Nkurɔfoɔ yi pure water na akɔtɔ bi a nti nka ɛmmoa wo. Adeɛ sɛdeɛ sɛ mba no manhwɛ yie a mɛmɛ no agyaa no. Adeɛ nkora menya nkɔtɔ. Mekɔtɔ a mehu n'ati kɔ a mbo bɛfu. Menya nkɔ.